Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Anansi Semni. Director Obi. Ose ujidi aje wonkwa. Director Obi. Amisha wati. Monshe, mwafa mosanka. Mwa musisi ni munyi. Munyankopon wasalen ni dutumi. Where Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Anansi Semni. Director Obi. Ose ujidi aje wonkwa. Director Obi. Amisha wati. So can we na yafo mi yafo. Edwane kwa ye bindi. Atamfo na boy. O de yafa ne kwantin. O kan we na ye da bola so. Eso to na so boyen. Na be qualify tisi. Ko fi of form atamfo. Omo na boy. Ejuma na o ko ba no. And their business meeting. Actually business meeting. Omo fufre na ye didi ho. I will be with Usija, Sayaka Samuel Watan for the poor. Preacher! Do you know what you have made us now? Casano? Would you see you say, Chimney? What did you mean? So one class one. No worry, I did account me. Not the master. Matiabre. Shall Pastor for being a kind of Matiabre. Shall we discover more day? It's not the more. I mean, what is wrong with you? You don't have to on the tackle. Oh, if I didn't have to. Sure. And my mean to me is also. What to know is on the soul. See, me something through Canada. And my mean, I buy money. What to know is on the jack crap. And my what to know is on the suit dash. Do you know? No, you're not going anywhere. Before. Papa otime papa mwako. We dia me ba ya anya bone. Ye tie ne se me papa jare. Serious pa oda owo mpa so. Na ye so ye hwe no me ne ma me die hu nkomo. Me ne die hu nkomo no nse me ma me. Otwa na me hwe ba bia aboafo bia ni ho. Gisemo a ti me ne die nkomo yi no se ne sa dia. Fa metu manim. Na ye hwe bia mo mo bo ba bia. Mo de beboa. Ono nti na mbae. Na yaba na o papa yare da bai ene yati hanum a yente Papa yale yenche bia sa kojo ne se be ne bai Sisi yaba we di enka besiro se ka wobeko wako bo maame amane se yate se menini ye dan ye ho ye beba sisi a ye bedi wachi na wokọ aka kire o maame se ye sere nala wonto no bo ase won kana komanto no yem na ye beba ho sisi a odawro mawai ye beba ho sisi a enti dikan se de amako aka no wo de dikan na ye boa ye ho ne yaba ise ese na ye ntepua ye nim se sia na ade ababe ye nti udi dikan na ye boy ho ne yaba ye mesere ma ya ma muncho ye ba mo akomantu ye beba sisi a why ye ba sisi a ye fa adwene ba ko mienu ye wura dem na ye di wachi aba sisi a ti kwa echi ama me why amako Tisi pa. Power to yaremu yao. Power to yaremu yao. Power to yaremu yao. Yaria. Ohao. Amania. Yaria. Ohao. Amania. Yaria. Ohao. Amania. Yaria. Ohao. Amania. Mara di ni me nyankopon. Na me ma me kra so me chiro. O me nyankopon. Na me de me ho metuo. E ma mani wu o. Ama matamfo ho nsepe wo mi nti.
Ampa wana osho kwa bia nim. Wana otwa nkontompo kwan. Ni wani bi wo. Chire me wakwai. Nfa me fa atempo ani so. Master ne me ko. Sanse wo share me dan me ntimi anwa ama no. Wadi me nyankopon. Busia mu nsensem pii. E papa yare da ho. Emi kunu su na yare da wani mu yo. Ana ya asia huni. O me nyankopon. Me srew. Ra me sra bem. Na beje me ni mabusia wate. Me say dia ye dia ma me. We me Power. Oh my God, you me nyankopon. Power. Sembeni. Power me suro nko nyame wate. Tell me say wonti. Ana me ba Bridget. Ati abonten. Wonu ne mpredi odo. Tumi ba na wo na beka che Bridget say on sole no wonko da. Na wo sensuo tugu wo mo ho. Oti se me ba na ko abu aha. Eno mo de mo ba bubo otiri ya papa otiri ma me ka mesie wo ha. Ko wo suafo okura ante. E dey se mu no. Ha na kira wo sa. Esi babu a. Enkase wo ba o, kase yaba. Kase yaba. Ma tiema me kase mo nkira o. Ewiase. Empanisi kwakwato ya kase kwakwase. Tie ne tie ne bio. Woni obey. Se di wase oba. Eba ne sai na nka me de ni ye na mepe. Akwada ye wo no. Mam ye nya no pipe nsuo. Ya de vortike na dwale no. Ye wi de medeke asra no. Se de daachi. Emema kasefo. Ebiti se kase ben. Kwame despite. Any Canada Japan na Akufo Addo. Any mema kase atete saamo. Ebeba besire bebei. Awale. Na pese no amamu kura enkade no ne ti krokase mu. Na so ni buro so. Na ba ne se no gya na si ho. Abefa kwa ya ni suma mu amu atati konko. Na ne kwa ka empo ensuo no kiti se da bigu wo musuo ma fa kase. Kitu na me tia na kitu bi na me tia wo mu. Na mo manya ahoden. Achima to agbo me kire se wo maame wo timi ko ka kire me bai se me bai manya adwuma. Etimi no dada mu a ye da Tunisia. Wo do to na me de metoni ade ahia. Emma kwada je ne pananim egu manim ase ka kire me se me bai manya adwuma. Nopo enkaye edwabo mu asema na se wo so supportu ba bia me dia me ni hwiko mbom asem si akire bia obi a mama ne Papa. Kasi na me so di na me show. Na meeting me hoka. Na mama pese me bisa wo say. Ni papa pa kasa ni. Ko da papa ye no. Me ntina me bia se. Papa na me kasa me show. Hwe wi ase bia no besi o. Ana me yakosa beri sa me tie. Ntimi me hwe. Empo. Sa wo ya wo bronsam. Na sa wo ya wo bayie. Ana wo ya bayfu a. Me yakosa Bridget. Ntimi fa bayie no. Enya me hwe. Amsan kan hwe obiem. Nya wo ya no, me wani nda ho. So se me papa no a, wo na wo sie. Se me papa no. Enti ye gya sede. Na me nyo ba sede. Na se me hwe, nya me papa no. Ana ka oto kan se wu bi sa atwa me a. Papa, nye hwe se den ka be fa ho di sa. Tena se no ankasa. Bridget. Esi babu a. What is that crowd bomb baby? One ka kwada ehwio. Wo pene so se me beifo. O kan bo a. Etimi de me mpane to me mpane no a me se asem si a me nsanie me nanie. Na wie. Ko na wo hia. E ya wasede. O chiri. Ya wasede. Hey. Akosia.
me se de besi su de be ko bia me tawochi wate koso ana ye o papa de ne woni wonti edu anadwo a se ya o wa prekata so saade o prekro onyawe koso ye wade na mama o so ne papa nkasa ne na bi wo ha me mpesa e be manya bi wo da so hyem so saade twitwa ne nsam so mai no una okure ne nkasa media de akoso ebusu yi no nti ase ti se be ya nka mo me ntu kwan ne ko hwehwe ne ma akoso ebusu yi no sabi de hwe oni nsi ama na se sa empire so ni papa so na sisi okukuku de mu sa so na wokunu a obekwa aba ama obi edi mu no so na wada ho ya na ya ase aho ni sabi dia ama ya ntina fufu ho ma ne na ne kwayo asenya da ne kwaye se ekim enti mi no ye bumu nua ti mi de no anti na mbae Adepa sister ni ma ko se Lydia nya mi nyankopon kakraka we ho na mi nko nyame foforo ho nko abusa se ni se nti Adepa ase mi nyankopon bo me no anti mi amoame a abode na betimi aboame Adepa mi nyankopon ne da efise mi nyankopon ne te de o ya ase ti ma bra bo ya mi bo se papa o se boni o nyankopon ne ni ye yenti anso hye bai Adepa menim ase de be wi nso menim nso ade ba ko pe na menim se mi nyankopon ne ni ye no ye mane mi so na ehwe agu keke so hena me de ko nso ne de ama o yesi inti mawura di mi nyankopon wa hwa mama ni we nyina totome no nim so be yi mafiri na se ama ne sampa ye mi nyankopon na me gini di style bi o sheli dia metina senso style bi Adepa me ni ba ya sister Lydia afi na mate wase na ma jiwa di nso sister Lydia sa wo na wo ye ho wo beifo sister mama nkasa wo beifo wo so le aso unyame beye unyame no obeja nti nko wonye mre tintin a unya we nti unyame no obeya nti nko wonye sister Lydia o twa ba kata wo beyi so na ade nyame so kata woni se unyame beye Adepa sister onim sa mi apenya ne kasa ai minim na wo boni beye na so wonye de sa o se ye boni beyi yenko bebi no so wonko a enye no na obese meka yenko bebi o so wonko onim sa mo ade we nya ade a membu asem unu akuma menye nyansa be ka kire se yenko bebi a wo se wonko na wonko ade na meka se wa na aye ho nti no so wonko Adepa me de o so wonko a me de maka ne ya kire mo fa sam na nante nti se o de mo se wonko a mate me ko no mako bo mo ho ban me de mo wonko a mo ntina ho yenko ya ko he se ni me no na ba yenko a se yenko woni me da bae na onya yo okay je me ko me no na ba se wonko a woni me da bae na me ni mo ma ba Adepa na kasa no hey Lydia eno na wa ka she ema abe mo buda mate ema fat grow jide mo men let go of jide da mate feminim say takope yakofo mbe yense amen
Mo hwe ma fa mo sanka. Na ma mo sisi me mu yi. Mo yakopon wa asere ne dutumi. Bɛwura di mi yakopon kawo ni. Kwame adom. Nyankopon ta ko na ko a esrew enkuye mai kwani enko. Na nkwai. Ba chao watu puni mo watu. Na matumu dia mu ye ne na mo ba. Fifo ne ba. Se mu fifo ne ba ya dia. Mu afo na mo nkwai. Onko fo amanye ntaba ya fo. Tumujo tumi bia ni mu. Se si amuje mu timi ira e fa pa mo pa so ba ni nko. It's so bien. Como assim nko? So wu ko. Na wu ma bon mu po bu be. Bwane o se nya me tua muka o mo nyi ma mo tete wo me buache hwe babra boy so daye mo se ma be bo nyina so na mo na mo ye nya me e bo tua muka asese tua me bio o he so mo ye bai abewa Sabra bo na mafem. E me ti o ka me si abo ro. Wo ko fo lai. Police fa ba ti ya. Ai. Me kwa ko fa o mo na. Ade ma nu ni uni mo mo ana. Yo. Wo ti ni sa me. Yo. Ai, abefu abu yo. Oh! Abefu.
ama saye me jaja me ho ama sem e fama se dabi mempene nyama na shagu besana sise Ami adom. Owurade Onyankopon no ahye yense. Ya meka nkyerɛ wo sɛ ko wajanom fie maako na kɔsra wɔn. Na hwɛ sɛ deɛ wɔn asetena mu sitie. Ami adom. Owurade Onyankopon ayɛ ɔkɔbrɛ fra kɛbi. Nti kɔ na kububu ɔbɔno funu pochi. Neduru ɔbɔno fɔ na afɛsu ne. Mensuro oyimpa bia n'anim. Na yɛ ka ho adiri na abiri na Mate. Onyankopon te asefo ne nkoa. Na meyɛ sɛneɛ wahyɛ me. Mediemi wajidie sa oye fonsa bejna mo kwemwada ho empani fonso abu baby se wa ma yonko twankwa wuntwanko duwate enti wabusu sam no adwenbone ya hwese ni nyina wie wani nguasie ya oni kwa basani ye foni ni fiefo enti ya sro ne wo Bia mo mesrew. Die si bia Jamenka na pumpuni oyemia enu ntina onu eti ekope konfo se onfa duro meka no ochire endisisi ya se pumpuni ewu da ho a ubawa bi se woni ko na yi ase ana eje mo ako wai ni mo chire bema ni min ko pumpuni yi ase ni ko akoye dai ne ko bolu obo ade no o ye madum na nka de beti ni nkoti a esi pumpuni da ya wansole pumpuni frato a ye kamme anka me di kunsi me di asankasa makona sia sole eje mu ako na kamme o chire bema sa da no a me kamme kwa twere me din o yi sie maso de Nkoti ase kabeko na yi ase. Me kokopedi yi. Me bu nsama firi me so awu a me kokopedi yi. Se chirebene wo so wawu ni wo chirebene. Se me kosu yanso bobo a. Na ede be na ase yi. Anu ye kwakwa hwe. O chire. Se pumpunu awu a obekọ na ase asori se. Me bu nsama firi me so enti me di ahurisie. Di na ya anu no. Na obu nsem wa dia na aye ochire are amako adesai ala wo be ka tire wa ka de opa kire mi awi na adesai me ko amako na bia na se kuma ya di emi ensi TV kwa muswa na wabana fo baby sase hwani ye Onipa no. Shawara wa yo tamfo anije. Oni suo mo na tamfo srewo. Nanso wodi agina pinti. Na faje die ni mpai bosi ochi ase no kwan. We said down pa ya nentati enrem wate. Ebusi aboni mu yetna no. Ebusi aboni mu yetna na se. Ofie nipa no besre wonani nenso oboa na kuma mu yesun ofie nipa ka so besewa nenso nyame nyina wachia me nuadue odo befa wo ho ne ani nguasie mu nenso nyame stronti wugidi ade honko onipa besani ye foni ni fiefo enti ya stro ne obe sorry ko fi sorry iba afi
Akwaba. Yo mami. Nante siye. Mami. Sene medical kano. Maye bone etia. Sanse medi makoma. Ene madwin. Akodi aware achi. Wey obi fem so. Yeah. Ose ujidi aje wo kwa. Ereta obi. Amisha wati. No mapa. Stay records. Oh, stay record. Oni panda sani ye foni ni fiefo. Enti ya from ye obewo. Iso onwa na nyawa obeyo. Oshisha nopa, oshisha ebiani anaju deso. Nesu nyami shronti ujidi aje uko. Yes, oni panda sani ye foni ni fiefo. Enti ya from ye obewo. Fise wanwa na nyawa obeyo. Oshisha nopa, oshisha ebiani anaju deso. Nesu nyami shronti ujidi aje uko. Ereta obi, okay. Asem na dawe. Oh, stay record. Woni panda sani e foni ni fiefo. Eti ya sonia obewo. Esa di onu ni die na ere olamwa. Okuku seku oni pa wo yehu pa. Obi to ni gramadi so ni pa. Aya no press so ni pa ne jasa maya. Fi so ni pa bia no ano ba kokone. Okwati fi kwa